Awurade n'adom me ho ye. Na asɛ wogye wo ho ntrɛ ntrɛha bi saa. Ɛɛ MPC nsɛm a woka faa ne ho yi, ehu. Ebetumi aba sɛ lɔya meɛ koraa na abɔ wo paa na mode abaa bi akɔbɔ ne tirim na waka sɛ oh by election sɛ yɛkaa so ɔbɛwu. Enti asɛm a wokaeɛ no ano ɔden. Ɛɛ party mpanimfoɔ se twerɛ apology letter a, wose wontwerɛ na mmom sɛ woayɛ bɔne deɛ a wɔmma mmara no mfa so te sɛ deɛ ɔhene ni ka no anɔpa yi ara. Adɛn nti na asɛm yi wotwe mu tan yi? Adɛn, ɛyɛ favour wo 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 candidate anaa? Ah, me nua meda wo ase na makyɛ w'atiefo. Eh, lɔya mia din na ɛbaa mu hɔ nom no, ɛhɔ deɛ mesɛ yɛ a na makla afiri mu ama me. Eh, ɛka sɛ ama bɛyɛ 18 years. Ɛna anything a meyɛ biara, adeɛ a meka biara no, eh, me ara menim deɛ mu na mede ka. Okay. Na mmom, MP no ne haw ne sɛ lɔya bɛ contest no na Ɛfiri 2016 a medii n'akyi bɛ eh, 2004 bɛpem 2016 na mekɔ support lawyer mea 2020 no lawyer bɛyɛ ne tamfo but ɔnte ne ho ase sɛ sɛ election yɛkɔ na sɛ obi bɛ contest wɔ nipa korɔ no nyɛ wo tamfo nti biribiara ma ɔmfa n'ani nkɔsi lawyer mia so. Nti asɛm no ne sɛ Menka asɛmmɔne biara, ɛnyɛ sɛ partyfoɔ se mentwe nsa na metwe, metwe no twann. Menka asɛmmɔne biara. By election, even radio presenters ne TV eh, presenters bi koraa tumi tena wɔn TV so ka sɛ, sɛdeɛ by election yi kɔ so yi wɔ wɔn amea yi deɛ, na ebi mpontuo ba no, nka ebi bɔ wɔn kurom a nka wɔn pɛ. Asɛm no a mekɔkaeɛ no, manka sɛ mpe wɔnwu o. Ɛna ɛnyɛ ewuo nko na yɛde ma by election. So ho. Enti sɛ ɛnora no wɔfrɛɛ me sɛ memmra police station, mekɔeɛ. Mekɔeɛ a, makɔtena hɔ ara, MP wɔ kurom ha, moamfrɛ no amma. Mose menkɔ fie, na ɛyɛ kakra na sɛ ɔba a mobɛfrɛ me. Na ɔno ara na ɔde ne case baeɛ. Ɛna mese no, ɛnyɛ sɛ ɔno ara na ɛde ne case baeɛ, case no nso hia me paa. Mebɛtenaa fie, ɛyɛ kakra na mesan kɔɔ, ɛbɛyɛ 2 hours time no, mekɔeɛ a wɔse still a wɔmfrɛ MP. Ɛnneɛ police station, wɔn ani beree sɛ kwan a wɔbɛfaa so a wɔn treatii me sɛ criminal a wɔde me kɔhyɛɛ cells no. Nti sɛ MP no wɔ na sɛ wɔn mfrɛ na sɛ wɔn sɛ ɔno ara na ɛde n'asɛm a, ɛnneɛ mensi hɔ nom bio. Me mmom, me nso memfa kwan no na me ne me lawyers foɔ akasa ɛ deɛ ɛsɛ de wɔn fa so biara de wɔn afa so. Enti ɛyɛ na station officer yɛfrɛ no KK ɔfrɛɛ me ɛyɛ no CID no ne me kɔɔ ne office sɛ mebaeɛ no me bo afu ɛnna ɔno nso ɛkasaa m'anim paa na mese no adeɛ a wɔyɛ no me ne wɔn nyɛ adwene nti sɛ MP no wɔ hɔnom a Ɔmo nfrɛ no na ɔmmra because nipa na ɔbɛbeli me no ɔ waste ne time sɛ nkɔkɔyɛ n'adwuma. Station officer sɛ deɛ ɔbɛbeli me nyɛ na n'asɛm na ehia ɔmo na mmom me na ɔmo hia me. Nti me mentumi mɛkyerɛ ɔmo deɛ ɔmo nyɛ. Ana ɔmo sɛ menkɔ. Nyamboa Monday ɛbɛyɛ no a week. Mo bɛfrɛ asɛm no wɔ commander anim. Mebaeɛ mewɔ fie ara na mede amaneɛ bɛbɔɔ papa a ɔbɛbeli me no a ɔyɛ party patron no. Mewɔ hɔ ara na mosoma ɛɛ Radio presenter no a na ɔyɛ program no sɛ ɔmmɛfrɛ me na ada ɛɛ radio staff no bi nnipa mmiɛnsa nka ho na yɛmmra assembly hɔ nom. Nti ma mesusu ho kyerɛ papa no sɛ sei na DC seɛ menyɛ dɛ menkɔ ɛna ɔse anyɛ hwee menkɔ nkɔtie ɔyɛ party panyini. Mekɔeɛ a DC se yɛba abɛka asɛm no ɛna mesɛ ɛneɛ ma memfrɛ deɛ ɔbɛbeli me no because yɛbeli me no yɛde 50,000 na ato me tiri so sɛ yɛde me hyɛ ne nsa na sɛ medwane a, ɔmo wie firi ne hɔ nom. Okay. DC se daabi da, ɔnfrɛ papa no na ɔnkɔfrɛ party secretary. Ɛna me se what? Wofrɛ party secretary se? Party secretary se me baeɛ no, wate but onim the details no. A, deɛ ɔbɛbɛli me no ntumi ntena ase ma mo me ne mo nka saa asɛm no. Wafrɛ assembly foɔ mpanyinfoɔ bi ka ho na MP no Ɛɛ ne nkwadaa mmienu ɛne man panyin baako nso ayɛ ɛyɛ former chairman, ɔno nso wɔ MP ne size bi. Ɛ ɛ Joseph, ɛm yɛ yɛ menim sɛ asɛm no yɛ sɛ wobɛtumi akyerɛ mu akɔsi. Ɛdeɛn na ɛkɔ wieɛ? Ɛkɔ wie sɛn? Why? Mmerɛ no nti. Ɛkɔ wiee sɛ DC se me mmra mmɛpa MP kyɛw sɛ sɛdeɛ MP te aseɛ fa sɛ me mese wɔbɛwu no ɛna me nso se menkaa sɛ wɔbɛwu. Enti me mmra mɛtwerɛ lɛtɛ na memfa mpa MP kyɛw sɛ ɛɛ deɛ mekaeɛ no manka no yie na metwe san. Ɛna mese no saa de no mentumi nyɛ. Enti sɛ MP wɔ case a na sɛ polisini nso ɔyɛ investigation a even koraa no polisi ɛɛ station officer na wɔyɛ sɛ ɔyɛ investigation no mekɔɛ na ɔsan ate DC office hɔ no ɔno ɔte mu bɛka asɛm no bi sɛ aa mentwe nsan. Nti na mebisa polisi sɛ nhwehwɛmu no a wɔyɛ no wɔn ne hwee gyina so anaa? Ana afei deɛ ɔsan bɛka kyerɛ me sɛ mentwe nsan sɛ nka wode nka yɛ fine case ma wo. Enti mese ɛnnɛ ne kyena mentwe nsan. Asɛm no a mekaeɛ no, manka sɛ MP bɛwu. Ɔno na te aseɛ sɛ anyɛ mente aseɛ no. Enti wofiri DC, hello Joseph, wofiri DC office na woantwerɛ letter bi a? Mepakyɛw, menyɛ saa. Nti DC pa ɔmo mfa me nkɔ court. Ma memfa wo nsi ha.